Number one, Abrampɔ tena ase a na watonto ho. Nana Ɔsɛe, ɛhe na n'asɛe firi ba Abu Akwa, hwan na ɔbɔ no kora duru Mercy Asante ɔbaa no wɔ he? Wɔso ɔntwɛn. Ayo. Paapa ɛte sɛn? Ma ano so, ma ano so na kasa. Nyame adom a. Na yɛsɛ wo se w'adwuma a woyɛ nti o, sɛ woyɛ de adwuma. Oh, mepa kyɛw, mewɔ amanɔne kakra, na me ba no nti na mempɛ sɛ. Wo ba bɛn? Ma w'ano so, ma w'ano so, na asɛ wo ti tɛsɛn so wɔ kasa. Me ba no nti na mempɛ sɛ mɛba. Wo ba wɔ he? Ɔwɔ sukuu. Ante wopɛ sɛ ɔba bɛhu so ate TV so? Yeah. Wokɔ he asɔre? Mekɔ mekɔ asɔre. Wokɔ asɔre. Bra maa no so na. Pakyɛ mekɔ asɔre. Mekɔ asɔre. Ɛwɔ he? Anaa abaayɛ deɛ ɔnkɔ. Mebaeɛ deɛ menkɔe. Ma w'ano so. Mepakyɛ mebaeɛ menkɔe. Mepakyɛ mebaeɛ menkɔe. Chewing up na wowi no yi firi w'anum ɛ. Kevin munyi mfiri ne so na onyi ne chewing up. Mepakyɛ mebaeɛ menkɔe. Um, ɔbaa bi pɛ sɛ obu me kwasea. Saa watwi wadi. Watwi me di. Hey! Brotherhood is down o. Na na asɛm bɛn na aba? Mepakyɛ mewɔ akwantuo mu no before sɛ mebɛkɔ no mehyia ababaawa bi. Ne ne di nkɔmmɔ. Kuro bɛɛ so? Ɛwɔ eh, Dubai. Na wɔ Ghana no, ansa na abɛtu kwan na wohyia no? Before sɛ mɛtu kwan na mehyia no. Wohyia girl? Girl yɛ frɛ no Mercy Asantewaa yi. Yo. Na ɔyɛ adwuma wɔ me nuabaa shop. Yo. Ti nsɛm. Wɔde girl no photo baa. Yo. Ti nsɛnsɛm kakra baa me nua no ka sɛ mensiesie. Nti mesiesie no, emu hɔ na yɛbɛfaa adamfoɔ. Na meka kyerɛ me nuabaa no sɛ o, ɛsɛ mepɛ sɛ meyɛ settle nti m'ani gye n'akwadaa no na ɔso okay ɔni problem. Na ɔsua adeɛ adwuma? Me nua no tɔn drinks. Ah nti na ɔne na yɛ adwuma? Ɔne na yɛ adwuma. Nti time no so yɛ no sɛ ɔkɔ adwuma ɔnya bɛyɛ 2 weeks ɛna n'admission baayɛ sɛ ɔkɔ school. Nti Gyama ɔkɔyɛ nurse? Nurse. Hey, talk show aba. Ɛgya, n'asɛ nkasa wa. Eti. Ɛsɛfoɔ ma ebinom. Ɛyɛ me ne kasaeɛ no, nteaseɛ kɔɔ so. Nti membusaa no before sɛ me ne no bɛtena, mede ka busaa no sɛ, maame, wo ne obi wɔ hɔ? Ɔse daabi. Na me so wo ne obi, mempɛ obi yere anaa obi girl. Sɛ wo ne obi wɔ hɔ deɛ a mesrɛ wo. Ka kyerɛ me. Ka kyerɛ me because me me fie no akyiri saa. Nti no mempɛ sɛ mɛfom. Nti ma menhu. Na ɔse obi ani hɔ. Ɛsɛ wo fie nso abosom gu dan mu. Ka sɛ, wobɛsɛ wokura sɛ ɔsɛ kɔmfo. Sɛ kyina ma kɔmfo. Nti nkɔmmɔ no mu ara na ɔte aseɛ na mekɔsra no. Nti mekɔsra mu hɔ no, kɔsra no wɔ sukuu mu. Nti mekɔsra no na that was 2019 2020 hɔ na mekɔsra no. Nti mekɔsra no na mebisaa no sɛ, maame, mepakyɛw, before sɛ maba yi, mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ. Na nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ ne sɛ mepɛ sɛ mehu busuani. Before sɛ mɛkɔ baabi a mekɔ, na obisaa no sɛ mekɔe. Na me so mekɔ Accra akɔyɛ adeɛ ama obi na mɛkyɛ kakra. Nti mama no anhunu sɛ meretu kwan. Ana ɔso okay. Nti anadwo no nokorɛ ni, biribi kɔɔ so. Nti ɛna mebisaa no sɛ, ah, womfaa bɛrima de? Na ɔso daabi. Na sei ne sei na ɔyɛeɛ. Ɛɛ, ɔdii kan kɔfaa bɛrima bi. Na bɛrima no kaa sɛ ɔne no have affair. Na ɛm sɛ ɔka kyerɛɛ boy no sɛ ɔnyɛɛ ready for that. Nti boy no gyae no kɔfaa ɔno n'adamfo. Nti akyire no mehui ara sɛ me mekɔɛ n'akyi no mehu sɛ ɔne boy no asa abɛka boy korɔ no ara. Nti ɔno yɛɛ no me mepiei kakra menya call ɛfiri me client no hɔ. Nti mepiei sɛ mekɔ receive call no. Nti mebaeɛ no wasɛ wabɔ me search. Na mebisaa no sɛ ah deɛn na wahu wɔ me bag mu asɛ w'anim asese? Na ɔse ɔnhu hwee. Na mesɛ okay. Ɔbaa no a afei na wahyia no foforɔ no a wotwaa ho aba no, watumi afa bag yi no retu mu. Ei, mmaayewa yi deɛ, mo attitude ne mo suban a mode nenam ɛɛhu o. Ɔse ɔnhu hwee. Na mesɛ okay, wonhu hwee deɛ a, wodeɛ merekɔ Accra aba nti no, sei ne sei nti me ne maame no bɛkasa ansa na makɔ. Na ɔfrɛ ɔmaame na me ne no kasa, to ɔmaame anim sɛ me ne ne ba no na ɛwɔ hɔ. Sɛbi o, baabi a mefiri no, ɛyɛ sɛ wofa adeɛ a wode kyerɛ nti no, mema woayɛ aware sɛ me ne wo ba no na ɛwɔ hɔ nti mekɔ Accra a meba a, mɛba hɔ. Na maame no si hɔ. Nti mekɔduruiɛ, mekɔduruiɛ no na mesan frɛɛ wɔn sɛ mepɛ sɛ me ne ɔmaame kasa. Nti meyɛ a wɔse ɛnnɛ, ɛkyena, na mese daabi. Woammɛ me ne maame no ankasa a, adeɛ no a wopɛ no mɛma wɔmfa mma wo. Nti na me ne maame no, nka na ɔno akɔ na me ne maame no kasaeɛ. Nti yɛdidii nkɔmmɔ ara na mekyerɛɛ maame no sɛ mepɛ sɛ meba fie bɛyɛ ne ba no ho adeɛ. Ɛna ɔse oh, na ɛsei mewɔ he? Ɛna mese oh maame, mati amena akyi kakra, nti sei ne sei ne sei nti, na mepɛ sɛ ɔyɛ aware cause sɛbio mɛgya n'akyi, mɛgya ne hɔ akɔ deɛ ebia ne ba no bɛdwen sɛ mabɛfa no ana magyaa no, nti me nso mempɛ ne saa, nti na mafrɛ wo no, nti sei na ɛwɔ hɔ. Ɛna ɔse oh, ɛyɛ sɛ wadi w'anim cause nyɛ bɛrima biara na ɔbɛyɛ saa. Ɛna mese oh maame mate. Nti maame yɛtenatena hɔ ara didii mu ara, mɛfrɛ ma ɛɛ abaayewa yi na ayɛ sɛ yɛyɛ hɔ bɛyɛ 4 hours, yɛ leadi Ghana 4 hours to 5 hours. Mɛfrɛ no no na ɔwɔ call so, nti ɔwɔ call so, ɔgyina phone so. Nti meyɛ na mebisa no sɛ, "Ah, hwan na ne kasa?" Ɔyɛ ɔsɛ me maame. Mesɛ okay, mafrɛ maame no. Mɛfrɛ na maame no nyɛ call, masa bisa no. Mafrɛ wo nua baa, mɛfrɛ wo nua baa no, wo nua baa no hu yɛ sɛ ma flash ne pɛ, ɔsɛ Boy yɛ ɔbaa baako no bi adi anya n'agyeman siadi. Mɛfrɛ wo nua baa no, wo nua baa no sɛ atest me so, ɔsɛ ɔne me na ɛkasa a, bra ɔne me nkasa. Ɔboa nti ɔyɛ ɛkɔɔ so ama onua no kɔ. Afei na onua no ɛha no, na onua baa no paa mu kan sɛ me nua no deɛ ne kure ni so, ɔfrɛ me saa time no, ɔsɛ ɔne me na ɛkasa a, wɔboa. Nti mesan han ɛdan self contained, one bedroom hall, kitchen, toilet and bath. Me ara na me han sɛ me ne na ɛkɔ tenam. Nti no before sɛ menkɔ, megyaa biribiara maa no sɛ ɔni ha. Wo maame ni ha? Wɔwɛn? Ya transfer wɔ mu. Nti na wo maame no, ɔno no ɔte self contained wahan bi a wahan ma wo abaayewa, afei wahunu no na maame no ahan bi ama no. Mo deɛ, mo deɛ, mo ɔnso wɔ w'anim abɔdwe sɛ ayɛ sɛ amokua bɛtena wo kyɛ sɛ mohyia mmaayewa no a, ɔwo deɛ na asini baa ɔde yɛ wo eo. Eti paneɛ no ekura mu nti dodoɔ no adwene anyɛ ɛnyɛ o. Paneɛ no ekurakura wɔn no, mmaayewa nɛɛsefoɔ dodoɔ no adwene nyɛ na wɔn afa wickedness ɛna wɔn de nam yo. Eti red flag baako di kan sui na mede kyɛɛ no. Ɛno nso na maba for holidays, nti mebaeɛ no emu hɔ na mehunu sɛ ɔba me hɔ a, wɔde ne phone no ato flight mode. Na mesɛ, "Ah, ana ade wo phone no ato flight mode?" Na ɔsɛ o, ne battery awu. Na mesɛ okay, saa deɛ a yɛ aduane, meba. Nti me wura inside na mede phone no kɔsii kyɛ mede hwɛ na mesɛ, "Ah, wɔyi de ato ayi na menyi mfrɛ o." Nti meyi frɛ na boy ne frɛ, ɛna mesɛ, "Ah, number yi anaasɛ picture yi makorɔ so na ɔma ayi so pɛn a." Mbusa woka kyerɛ me sɛ nipa no yɛ mum. Ɔsi nipa no yɛ de ɔyɛ mum. Ɛyɛ mum. Ɛna mbusa ne sɛ, "Ah, nipa a ɔyɛ mum deɛ, ɛyɛ dɛn na wɔfrɛ wɔ deɛ nkɔmɔ na nkɔmɔ bɛ nam bɛ sɛ moyɛ sign language?" Na ɔsɛ o, ɔfrɛ no na mesɛ saa, okay. Nti na ɔyi sɛ na ɔmo abugu appointment. Bɛrima korɔ wɔn sɛ ɔso ɔde wato mu. Ɛna mesɛ okay, saa deɛ a mɛpick. Ɔngye call no, ɔso ɔngye, na mesɛ ɔnyɛ mea, mɛpick ama wo. Na mpick call no. Nti pick a, nti ansɛ boy no bɛka sɛ, "Ah, na obi a matwɛn wo, atwɛn wo dadaada, wo mma." Ɛna mesɛ, "Ah, mepa kyerɛ, hwan na ɛkasa yi?" Na ɔsɛ o, wo so hwan na ɛkasa? Na mesɛ o, nipa no a wofrɛ no, boy na ɛkasa no. Ɛna boy no bɛ start sɛ o, ɔnso ne girl nɛte na so many years ni. Na mesɛ saa, okay. Na mbisa girl no fi na ɔnhu asɛm a ɔnka. Nti nokura ni, anadwo no deɛ woboro no. Mamfa me nsa so anka no. Nti anadwo no ɔdan mu hɔ, yɛtena hɔ ama no bɔ 2 na obiara nnae. A moyɛ dɛn? Yɛte hɔ, mepamɔ no sɛ wɔnkɔ. Ɛna ɔso ɔnkɔ. Ɛna ɔsɛ ɔni baabi akɔ. Ɛna sɛ ɔni baabi akɔ a, me nso me dan mu adeɛ wonsene ha. Ɔnsene ha. Wokuru twɛn wo ti kɔ. Nti kɔ. Nti ɔtena abɔnten ara kyɛe di bɛyɛ 2 hours. Me a meda hɔ na mesɛ no ɛnyɛ. Nti mefrɛ ɔmaame ana ɔnana wata na ɔdi ka de ma kɔkyea. Anadwo no frɛ ne maame ne ne nana. Mo nso motwe mpena a motene mo ho papa, mpena twe aduru ne maame ne ne nana ahomakye tu. Ah, maame baabi a nti ɛyɛ na mesɛ no sɛnea adeɛ no si kɔ no, mentumi nhwɛ sɛ wobɛtena abɔnten because wode ma akɔkyea fie. Nti no saa deɛ a ɛbɛyɛ wɔ ase, nti ma memma wo nsa mmra ana ma wo baeɛ. Nti anɔpa no na ɔmaame baeɛ ana ɔbaeɛ no sɛ ɔne ne dae? Dabi. Wofrɛ no ma baa dɛm? Dabi, dabi, dabi. Mekura meda akonnwa no, ɔno ne da mpa so. Mo deɛ mo nkyɛn mo. Nti anadwo ahomakye no na ɔfrɛ me sɛ ɔbɛba, na mesɛ ɔma mate. Nti mewɔ hɔ a na ɔmaame ne baeɛ na mebɛkɔ adwuma. Me so meba so a, m'adwuma a meyɛ no ɛto ɛyi nti na kɔyɛ adwuma. Kɔyɛ adwuma because meba a, menka sɛ maba nti no menyɛ adwuma. Nti mebaeɛ na mesɛ o, ma waba deɛ a deɛ ɔne na megya hɔ na makɔ akɔyɛ m'adwuma. Ɛna ɔso ɔpɛ sɛ yɛhwɛ ne yɛsiesie asɛm no. Nti ɔkaa saa na mesɛ o, me deɛ hwɛ ha, me mepɛ sɛ meyɛ settle sɛ sei na wayɛ deɛ a mentimi. Mede bɛkyɛ no. Na yɛhu deɛ ɔbɛyɛ. Na ɔse n'agya. Yɛkekaeɛ ara na yɛ nti me sɛ kɔɛ a meba no, meba me saa yɛ shopping saa de brɛ no. Anwummerɛ na mepɔn adwuma no, meyɛ shopping saa de brɛ no. Kɔyɛ adwuma. Na ɔrequeste sɛ ne nneɛma bi asɛe sɛ metotɔ bi ma no. Nti meba no, mesan hu nneɛma bi a ɛwɔ abɔnten a na mefiri a mesan tɔ brɛɛ no. Frɛ talk show bra wai. Na yɛ yɛ maame mo de adi yɛ bɔne sɛ wɔn ama yɛn yɛ agyapadeɛ anka borɔfo no a ɛka different languages no. Yɛn yɛ agyapadeɛ no yɛ maame nom antumi ama nsuo no a wɔn de guguu mu no amfa bɔteke no a ɛne aquabella nom angugu mu ama yɛ agyapadeɛ anka English no a ɛka nkwasea languages no. Yɛnni asɛm bi a yɛbɛka kyerɛ mo. Why? Sɛ obi kɔtwe mpena ne yɛkye no a, yɛkɔ kurom a yɛsan yɛ shopping ɛde brɛ no. Yɛ maame nom, yɛda mo ase. Why? Moayɛ adwuma. Kwasi asɛm a mode adi yɛn. Doctor, yɛnkɔ why? My lady, ah, yɛnkɔ. Wekyia wo ne w'atiefoɔ. Hey! Yo, wo kura nkɔtwe mpena kora yɛabo watu se. Yɛabo watu wo se. My lady, mekyia wo ne w'ati. Nine. Owura, yɛntoa wo nkɔmmɔ no so. Ɛna wo so wokɔɔ kurom a woba asan atotɔ nneɛma brɛɛ no. Fa Yo, ka sɛ. Enti ɛhɔ no, megyae biribiara kyɛɛ no na yɛsan tenaeɛ. Na mekra no sɛ me deɛ mɛsan akɔ. Nti ɔkɔgyaa me kwan. Ɛwɔ Nkran. Ɛwɔ Nkran. Nti yɛduruu hɔ no, me nua ketewa yɛ adwuma wɔ ambulance wɔ Angel TV nti ɔno nso yɛ reporter nti yɛduruu hɔ no na mede ɔbaa no kyerɛɛ no sɛ onua wo yere ni o na obisaa sɛ ɔyɛ adwuma bɛn na mebɔɔ na ɔse hmm nurse ni biem na mesɛ sɛ daabi ɔwɔ sɛ ɔno deɛ ɔyɛ reporter fa saa nneɛma no na me so ɔnte saa na ɔso okay nti hɔ no na call baeɛ na yɛ sɛ ɔreturn back to Kumasi nti anadwo no ara na mesɛ gyina so twaa ne bus na ɔkɔɔɛ na mekɔduruiɛ. Nti mekɔduruiɛ no, fa no sɛ mekɔduruiɛ no ankyɛ ana ɔfrɛɛ me sɛ ne sukuu mu ahye. Nti na ɛyɛ sɛ yɛsan totɔ nneɛma foforɔ ma no. Ne sukuu, ne, ne, baabi a ɔda, ɛɛ, baabi a ɔkɔ sukuu no, hostel hɔ no hyee. Ɛhɔ hyee. Ɛma wɔn frɛɛ me. Nti ɛhɔ megyinaa me nan so ɛyɛ, nti me, wɔn bisaa no sɛ, woyɛ sure? Na ɔse aane. Nti wɔn frɛɛ me twitwaa pictures nyinaa na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Me checkee online na ɛyɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ na me totɔeɛ. Na metɔɔ ne uniform ne ɛɛ bibi ne ho nneɛma biribiara na daabi ɛna yɛ saa return de maa no back ɛwɔ sukuu mu ti ɔwɔ sukuu mu no na ɔfrɛ me sɛ wɔn yi su ɛɛ laptop na obisa me sɛ ɛɛ yɛfrɛ ne sɛ ɔno ne deɛ no a ɔkɔgye obi deɛ no wɔ yi su nka sɛ obi adeɛ deɛ mɛmɛ mpɛ nti mɛtɔ bi afiri hɔ abrɛ wo. Nti fon a. Yɛma wo abusua panin awu ɔho. Wonni nuanom ɔho. Ei! Mpratwe mu anikaboka. Ka Nti sɛ. meɛ na meka kyerɛɛ no sɛ, saa deɛ a wo nneɛma no a wohia no, mɛma obi de abrɛ wo. Ɛna metɔeɛ. Nti metɔeɛ na me retɛne me fon a wɔde hwɛ abohyɛ me san retɛne ne nyinaa kɔmaa no back sɛ ɔnuse, ɛnuse na me matɔ foforɔ wɔ ha sei. Na mede nyinaa kɔmaa no. Nti Me mɛfrɛ no anadwo no biara no yɛ sɛ call no deɛ ogyina so nti ne korɛ ni nyame nso nyame nyame anim ne korɛ so no me ma mmɔ m'awofoɔ amaneɛ sɛ sei na me papa pɛ n'asɛm paa sei na ɔbaa no ɛyɛ because mekɔka a ebia ma papa no ɛbɛtan no na me so okay nti bia ɔbɛyɛ bi a mafrɛ wo maame ɔsɛ ma sei na ɔbaa no yɛ na maame no atumi fo na wafrɛ ne ba no nti sɛ maame no koraa na ayɛ na tete sɛ deɛ ne ba no yɛ no. Nti wɔbɛduruu Ghana ayi na maame no yɛɛ sɛ wɔbɛba na yɛasiesie asɛm no. Mehwɛ deɛ na maame no pressure no yɛ na mesɛ ɔma pressure no rekɔ soro nti mesrɛ wo yɛntwa biribiara so na yɛhu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ. Nti mede nneɛma firi hɔ ba, yɛde mo ne anwa ne that kind phone so nneɛma nneɛma ba na meka ɛbɛtɔn. Nti me frɛ no sɛ maame cause mehwɛ wawie school wote fie nti wote fie yi deɛ. Na adɛn nursing no wɔ. Wɔn nya mposti wɔn. Eti yɛ sɛ wɔ sukuu mu koraa wonya ɛmɛyɛ nursing na wɔ sukuu mu wɔ ɛne ɛne. Ɛna meyɛ sɛ kɔ. Ɛne owie deɛ nantwie pa ne ɔde bɛ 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 fi nkɔ ɛbɛyɛ hu. Ma kyɛke baabi anya shop bi nti fa w'ani kɔhwɛ na yɛhu sɛ shop no ɛyɛ a ansa na mayɛ payment. Maame Nyame ani so nokorɛ ni, wankɔ. Ɛmaa me somaa m'adamfo, m'adamfo Enti mo kɔɔ ne no hɔ. mmaa wɔ hɔ a ɔho, ma me mmusu asɛm ɔho, na asɛe. Mo ne mmaa wɔ hɔ na ɔmo mpɛ mo a, nti yɛ a mo mo nhu ɔho, sɛ ɔbaa no ɔmpɛ wo a, yɛ a mo nhu, na yɛ a na se terrrr, Ɔsɛ, obi ɔmo mpɛ mo o, ɛɛ, me ne maame, wɔn a na ɛbɛwu o. deɛ ɛwɔ ne sɛ wanyɛ ayi bi ama woanhu sɛ, ɔhu sɛ ɔbaa wo ne ne nwoeɛ anaasɛ biribi nkɔɔ so a, ɔnyɛ ma wonhu ne suban. Ɔbaa a wo ne ne wɔ hɔ, Wɔyɛ adeɛ, ɔbaa bie na ɔpɛ wo. Saa time no na na na. Ɔyɛ adeɛ nya a, wo wakye no baako a wobɛsan ayɛ biem. Saa time no na na wa starte ne ne nneɛma no. Defend Ah defender. Me me defende no. Ka sɛ. Nti ɛyɛɛ na me so okay sɛ wo nkɔ deɛ a nti me de nsa ankorɛ mmienu baeɛ sɛ ɔmo nkɔ hwɛ shop no na nka yɛnfa mo no ne nsa no ngum na yɛmmie ɛɛ wine shop a amanfoɔ abɛtu club ne ɛyɛ so akɔ na sɛ Saturday Friday no wabie no sɛ bar wankɔ. Ɔse ɔnyɛ. Ɔse ɔnkɔ nti mede too ɔmaame anim a ɔmaame ne no kasae. Ɛnɛ shop ɔte mu sɛ table yi so kyɛn shop ɔte mu. Sɛbi um, boy no ɔkɔfaa no no enua ketewa shop no ɔte. Ɛna ɔte. Ɛna ɔte. Ɔno ara ne deɛ ɔso ɔmpɛ. Dabi. Ɔmpɛ wo. Ɔmpɛ wo ɔmpɛ wo. Eti mankasa ɛna Memaa m'adamfo no kɔhwɛe nti meyɛɛ na mesɛ menyɛ obi a ɔbɛhwɛ me nua mmaa no nyinaa obiara so yɛ nurse yɛapost wɔn nti no mɛtu ama amanfoɔ ɛna mema wɔn bɛtuiɛ ɛkɔeɛ nti ɛdidi mu ara ɛna mefrɛ no na mefrɛ no sɛ Afia maba meba no nokorɛ ni mamfrɛ no ba ɔma mɛyɛ aware sɛ meba Na meka sɛ ma ne nka nhyɛ mɛpay no surprise na wame sɛ okay. Mpena no koraa a motwe a ne maame ne maame ne nana ne nana no ɛyɛ saa na asɛ yɛ mumu o hmm awurade nyankopɔn ka Nti sɛ. mebɛduruiɛ no ɛna me frɛɛ no sɛ maba awia tuu ɛna ɔse maame mɛhia key fa key brɛ me me mentwɛn no ɔmpɔn adwuma na mese how obi a mefiri akwantu mu abɛduru mentwɛn no pɔn adwuma okay fa me safoa brɛ me wamfa amma Na me nua no sɛ yɛnkɔpɛ baabi ne da. Na meka ne sɛ mekɔda hotel for 2 weeks, mekɔda a wobɛtua ɛka no nyinaa. Nti mewɔ hɔ ara na onua ketewa na ɔmo te me hɔ. Nti ɔmo firi hɔ, ne nua, ne na onua ketewa ɔyɛ tikyani. Na ɔmo te hɔ, cause ɛdan no yɛwieɛ no, ɔno na biribiara wɔ no hɔ. But na onua no bɛyɛ ne service, nti na ayɛ sɛ memaa ɔno ne baa hɔ. Nyɛ na na mehwɛ no, but sɛ ɔmmɛtena hɔ. Case no yɛ bongo class me deɛ mepɛ sɛ me forget koraa srɔbo no koraa because deɛ kyɛ sɛ awurade. Eti wamma ɛna onua no firi hɔ. Ɔka kyerɛ onua no sɛ, wodwen sɛ bɛrima no ɔde ɛdan no akyɛ mo anaa? Boy no ɔbɛba nti no moanyɛ yie a moahu baabi a ɔba a ɔbɛpam mo. Na meka kyerɛ no sɛ me manya afa mu sɛ M'abusua, ɛnyɛ adeɛ a mɛpamo obiara. Me ne wɔn nyinaa bɛtena. Na me ba koraa mente hɔ. Me ne wɔn na ɛbɛtena hɔ. So, nti, mewɔ hɔ ara na girl no frɛ me sɛ me na sei ne sei na me sɛ o daabi. Me mba a mempamo obiara. Sɛ me se me ba a mɛpamo ɔno me sɛ o daabi. Na sɛ asɛm no wa, ɛdeɛ na asi? Ka no mesi asɛm so na deɛ wokeka Seesei no no, nyinaa ɛhyɛ abufuo. seesei no, ɛɛ me ne no tenaeɛ mahu sɛ mabɔ ne ho ka sɛ mahwɛ no matua no school fees um, ne some nneɛma bi a mayɛ yɛ ama no but mehu ne sɛ nka yɛde bɔ bra but mehu ne sɛ na ɔno. Ada wobae sɛ wobae sɛ wobae wanya sɛn? Meka kɔ 2 months. Aha woba yi no na mo wɔ hɔ? Meba yi one year ni na mensɛne ne sika. Nti ɛmfa ne sɛ te sɛ deɛ ɔne n'agyae. Nti me mebaeɛ me meyɛ m'adwene sɛ nka men take asɛm no serious but me me frɛ no asomdwoe sɛ mehia me nsafoa ana ɔno no ne sewa ɛrefrɛ me sɛ sɛ adɛn nti na mafrɛ ne ba no at that time so sei ne sei na akɔ so na akora no me key na ɛwɔ ne hɔ ana mafrɛ no sɛ mehia me key ana ɔno abɛyɛ complain ama wo nti complain a ɔbɛyɛ ma wo no saa na ɛteɛ because ɔbu me kwasea nti ɔbu me kwasea deɛ a saa deɛ a mɛyɛ dɛn Saa me so one mɛha year no. no a wonsɛnde no na wofrɛ no? Ɔsɛnde ɔfrɛ me ɔfrɛ me yɛdi nkɔmmɔ. Sɛ o modi nkɔmmɔ sɛ Ɔfrɛ ɔfrɛ te sɛ ne mpena ne wo anaa? Ɔbɛfrɛ me ɛne madi nkɔmmɔ asɛnde message owie a na wadelete nti ɔdelete a me nso mowɔ baabi a wo delete a ɛkɔ akɔgu nti meyɛ a na matwa Na ato ɔno hɔ adelete afiri ne phone ɔno so. adelete ne message. Sɛ ɛbɛyɛ a bɛrima baako no nhu sɛ. Wɔne Ei! makasa Ɔwɔ nti how many years? ɛsei no ɔmfa ne sɛ wɔ 26. 26. Yeah. Eti wo baayɛ na asɛ ɔmfa wo safoa ma. Sɛ ɔfa mmerɛ me. Ɛdan no a wo han gyaa hɔ kɔɛ na advance no awu. Advance no wui. Nti ɔno ɛno mu na ɔno ɔte. Ɔntim. Wantra mu koraa da. Eti na hwan na ɛte mu? Na onua ketewa no na ɛwɔ mu. Na ɔno no ɔte he? Ɛɛm, na ɔwɔ ne sewaa hɔ. Yo, adɛn nti na wankɔtena, wantena hɔ? Akyire no a me mehuu sɛ ɔyɛ saa no, na metee sɛ sɛ boy no aka akyerɛ no sɛ mma no nsi fie hɔ. Ɛna watie boy no asɛm. Ɛna watie boy no asɛm. Okay, nti ese wo so ɔmfa safoa mbrɛ wo na ɔse deɛn? Nti safoa no wamfa amma ma mekɔgyee spare key wɔ me papa hɔ. Ɛna na mewɔ hɔ. Ɛhɔ koraa de mebaeɛ koraa menhyɛɛ da nstay hɔ saa. Nti ɛdidi mu ara na ne sewa no frɛɛ me. Nti mekɔɔ ne hɔ anadwo na ɔfrɛɛ me nokorɛ ni ɔkaa asɛm bi anyɛ me dɛ. Ɔkaeɛ no na meka kyerɛɛ no sɛ ah ɛdeɛn asɛm na woreka no saa no? Wo ba no ayɛ adeɛ ne yɛreka a woreka sɛ me ne no ada saa? Ah ne sewa no sɛ ɔne no ada nti ate ka. Na mese saa. Mese maamefoɔ mbɛtu kɔtie o. Nti anadwo no na mefaa kaa bɛyɛ ten mu na mefaa kaa kɔɔ fie hɔ na mese meyɛ menyɛ boys no a sɛbi ɔmo nonom saa nneɛma no me mmra nti na mebaeɛ sei na wo ba no ayɛ me nti sɛ wompɛ sɛ yɛbɛka no peace a mɛkɔ deɛ ɛbɛsi akyire no mo sɛ twa mebɛtwa me tekiti na na ɔte no ansa na maba ɛna mekasaeɛ na medeɛ mesɔreɛ nti meyii deɛ mayɛ nneɛma a matɔ ne nneɛma a mepɛ sɛ wɔyɛ nyinaa meyi nkyerɛ ne nyinaa kyerɛ ne so afei ne so ana ada akonnwa no mu ɛhwɛ yɛ na me sɛ okay me deɛ mɛkɔ na ɔse ne wabɔ ne papa amanneɛ nti ne papa se ɔtɔn ne kookoo bi a so ɔte ne kookoo nti no Nyame Seesei boa wo a. kakureti a na asɛe wo nneɛma ne wo sika sɛn na akɔdi a ababaawa Mercy ɛyɛ Asantewa a ɔte Tafo yi Eh, seesei no ɔkɔ nursing sukuu a wawie. wawie seesei no yɛmfa no sɛ me kyɛke koraa na deɛ roughly koraa mangye no koraa mɛtumi a ɔbɛtumi abɔ ka bɛyɛ 55,000. 550 million na ɔbɛnya bi ama wo. Ɛyɛ adeɛ a wode akyɛ no anaasɛ ɔmaa no sika sɛ ɔmfa ntoɔ maa no wadi? Ɛnyɛ deɛ mede maa no sɛ ɔmfa ntoɔ. Mpra na wo ne no atwe. Mpra na me ne no atwe. Ɛna watotɔ nneɛma ama no berɛ a wabɔ ka o, sika no ahye. Naasɛ yɛahye. Wontumi nkɔgye no hwee. Hwɛ, naasɛ sɛ wobɛtie me a, gyaa no ma Nyame, wate? Ɔwɔ ne deɛ, saa na mepɛ sɛ meyɛ no. Na karma ɛbɛdi w'asɛm ama wo. Wo kasa a wokasa a wokasa tenten nyinaa, me nua ketewa, wowɔ akoma pa ma wo baa no, ɛna ɔno fii sɛ wakye mu gu. Wɔwɔ mpena ɛna ɔne ne ɔnya ɔdouble date ɛna ɔyɛ wo sei. Twa so sɛ wobɛtie me a. Me ne wo kasa yi koraa masan bɛfa onua panyini saa de no kɔe. Ɛna yɛabɔ n'aba. Ɔbɛba cause adwene no ekura ne nua baa no nye. Yɛabɔ Na n'aba. gyae nsɛm hunu sei no a wodi no. Gyae nsɛm hunu di. Nanso wonyɛ barima fo a ɛyɛ sɛ woyɛ yɛ wo ho saa. Me ade a ɛyɛ me fɛ paa ne ɔbarima a ɔkye ne ho. Ɔbarima a ɔkye ne ho obu ne ho a ɛyɛ a na ɛyɛ me dɛ sɛ mewale me kunu na mede ɛbɔ abirifa. Apontɔɔ gold korɔ no mpo amɛhwɛ ade koro sɛ gold sɛ silver sɛ diamond wɔde yɛ dɛ yi na ɔno abɛnya ho abɛfrɛ wo nua abɛfrɛ wo nana abɛfrɛ wo soa akɔfrɛ hwan ɔde wo yɛ dɛ yi. Na ɛno na n'abrampa da biara ɛma m'ani gye me kunu ho. Ɔma woyɛ Goliat, ɛnyɛ n'ani so a. Bebrebe yɛ nyinaa meteɛ, meduru Techiman a, mete sɛ Krazoani. Ɛyɛ a yɛkyerɛ wo adeɛ no. Meyɛ te sɛ deɛ mabɔ dam. Ɛtɔ da bi a na meyɛ akora na meyɛ no mmɔbɔ. Ɛna wabɛboa me because woaba de awuraa wobɛwale o. Nokwasɛm. No mercy. Me nso megye tom Sɛ meyɛ baa wafoɔ. Nokwasɛm. Nti meyɛ m'asɛdeɛ. Sɛ ɔbaa warefoɔ. Na makɔsom, matwitwi, mapepa, makuku, manoa, mayiyi, mabobɔ, masɛkɛtɛ, biribiara perfect. Woyɛ barima bra, bu wo ho, self respect is very important. Ma yɛ mu wo next relationship mu ɛnfa wo ho nwura mu bebree saa fo w'ani tetɛ hɔ ate yɛ sɛyi maame atu wɔn fo a mo nso mo to mo fo wɔn sɛ mo ane so ɛka kyerɛ wo sɛ wo ne na da ɛyɛ ɛyɛ nokorɛ wo ne na da na asɛ yi sɛ wobɛtie mi a because sɛ ɛka wo yi bia sɛ ne papa ɛkɔtɔn koko ahiafoɔ ma nso na sɛ bi nsɛm hunu sɛ yɛ asɛm na da bia meka Sɛ mmarima no, mo nso momfa mo ho adwen. Saa. Na mmaayewa no mfa wɔn adwen na wɔnam. Na me deɛ ɛha me ne sɛ, boy no ka kyerɛ no sɛ, me mentumi mfa no nyɛ, mentumi mfa no nkɔ baabiara, mentumi nyɛ no hwee. Ah, boy no Enti deɛ no, sɛ ɔno deɛ ɔnyɛɛ hwee. enti no ma no nsosɔ so. Me mede no ba ha koraa na ɛnkɔsi baabiara. Na me sɛ okay. Yɛ Nti me deɛ. meka kyerɛɛ no sɛ, me, mede bɛkyɛ wo. But nyɛ sɛ mede bɛkyɛ wo koraa, mɛsan akye wo atom. Ɛno deɛ wontumi nkɔkye no ntom. Me meka kyerɛ no, me, deɛ nti a mesɛ mɛkye no, ɛno ne yɛ different. Ɛne sɛ bia biribi wɔ hɔ sɛ bia Ɛɛ. gye m'adeɛ bi to hɔ ma me ɛna wafa. Ɛno yɛ different. Anaasɛ. biribi na sɛ mpena wo ne no atwe, matɔ ataadeɛ ama wo, matɔ bɔdese ama wo, matɔ mpaboa ama wo, ɛna ɔse ɔno ɔde ne ho. Ɛna nneɛma no so red flag no hu bebree. Obi a wakye no twom na wosan kɔɔ kurom baeɛ a wayɛ shopping abrɛ no deɛ, na ho kɔsam. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ nnipa. Woakye ɔbaa twom sɛ ne mpena foforɔ afrɛ no, wo ne barima no akasa, ɔse a me ne no na ɛwɔ hɔ. Ɔse mekɔɔ kurom a mereba koraa na nneɛma bi a ɔhia mesan totɔ brɛɛ no. Enti na sɛ wohu red flag no ɛna wode wo ti akɔhyɛ mu. Enti so adeɛ no yɛ mmienu, agye sɛ bi a nea ɔbɛbɔ dua ku no anaasɛ wobɛgyaa no ama Awurade. Ah, ɛdɔma nso wo so, nti ɛneɛ ɔne wobɛka ho asɛm. Meyɛ shampoo. Enti ɛsɛ nka wo so ɔka a wabɔ wɔ no ho ntua w'adeɛ ma wo. Momfrɛ girl no ma yɛn. Na obi so ɔpɛ wo na asɛe. Abaayewa bi so ɔpɛ wo. Sɔfo maame mi danse ɛna onya. Wonya girl na na wode no aba sɛ kyampo kasa. Wɔde wabɔ course wo ɔba wɔ se sɛbi sɛbi ɛnkan ah ɛma mi nka mi nto Nyankopɔn asɛm wɔba wɔ na ebu kwasea no ɛdi ne sena ha mu ɛdi ne sena ha mu ade wo bibi kɔ pere yɛ nti no ɛfɛn sɛ wɔyɛ adeɛ yi ɛn. Wafa wafa deɛ ma ne Kevin ma ne na so no wafa fa deɛ yɛde to so one and two. Hello saa frɛ no hello. Ɔkɔnɛte obi ɔkɔnɛte obi a sɛ nyina bɛgyina so abaayɛ yi ni. Hello. Hello. Ɔhema Ɔhema Mercy maa ha. Yɛ na. Na ho te sɛ Auntie Nurse. Nyame adom a na Me ho yɛ mepaakyɛw wo maame ɔhene ni na mekasa so mpa TV so yi yɛse wo baa ha ɛna bɛɛma bi di wakyi sɛ mɛ mɛ mɛntena ha na kɔ na akɔɔye ɛyɛ no. Ɔma ɛnte sa me ne bɛɛma baa hɔ deɛ but madamfo na ɔkɔ adwuma. Wonim aberante a wonim aberante a ɛfrɛ no Naasɛe no. Pata sɛ. Bra bra na ɛfrɛ no Nana Sɛe no wonim no. Nana sɛe. Berɛ a na anɔpa wo ne no baa ha a ɔse wa ne mpena ne wo a wagye ne sika, watua wo sukuu fiisi, aha adan ama wo nuanom a wabu no kwasea no, sɛdeɛ ɔreka no yɛnnye nni oo, ɛyɛ nokorɛ? Mampakyɛw, menbu no kwasea. Wonhu nipa korɔ? Berɛ a ɛdi edin na onim sɛ yɛde frɛ wo. Edin bɛn? Ɔse Nana Poku. Ah Nana Poku okay. Wonim no? That's Nana sɛ. Pakyɛ. Na ɔka nsɛm bebree sɛ wabu no kwasea. Wahwɛ wo sukuu, watua sukuu fees. Nneɛma deɛ ɔso ɔsese a, 550 million. Mehwɛ wo picture yi nso a woyɛ akwadaa ketewa. Adɛn na woyɛ no saa? Ɛyɛ nokorɛ? Oh ma, dɔka sɛ wahwɛ me sukuu deɛ a na ɔboa. Pakyɛ menyɛ ɔnakyi. Ɛyɛ me papa na ɛhwɛɛ me. Wo papa na ɛhwɛɛ wo sukuu? Pakyɛ. Na kwan a wode no faa so yɛeɛ sɛ ɔne wo te, woatu kwan sɛ ɔbaa a ɔne wo te, na wode ɔbo date afa barima foforɔ na ɔno wode no asi mu saa no, ɛyɛ? Mercy, woanhwɛ yie a obi bɛbɔ wo dua ku wo. Berɛ a n'ani abere wo, yɛbɛbɔ wo dua ku wo. Ɛnyɛ nnipa nyinaa na moyɛ wɔn bɔne a wɔde bɛkyɛ mo o. Sɛdeɛ woyɛ yi kyerɛ sɛdeɛ berɛ a nsɛm a berɛ yi ka nyinaa yɛ nokorɛ. Wɔanyɛ wo bɔne. Na na nipa o tie na tie tie pakyɛw. Metie ma Mercy Ɔka sɛ. metie. Me ma ɛgya ɛde ma si m'agya kɔfa bɛrima foforɔ a na ɛnte saa asɛm bi nie. Meyɛ 2022. Aha. Na otukwa 2021. Aha. Na mehyia no no, ɛndi one koraa na otu kwan. Mm. Ɔkɔ no, wanka ankyerɛ me sɛ, oh Mercy, metu kwan akɔhyia anaasɛ sei. Mehu sɛ waduru ɛyi Dubai, ɔtwitwa pictures ɛde kyerɛ me sɛ ɔkɔ akɔduru Dubai. Nti ɛhɔ na m'adwene yɛ me sɛ, ei, mmarima a mahyia wɔ ɛnkyɛn no, na wotu kwan koraa deɛ wanka ankyerɛ me. Ɛna me deɛ mekɔfaa bɛrima foforɔ, mekɔfaa bɛrima foforɔ. Ahaa, enti mmerɛ a ɔno ɔretu kwan no, na wohyiaa no one week pɛ? Ae. Ɔno nso wankra wo? Wankra me. Enti wo nso agya wo nso ɔkɔɛ na akɔfaa bɛrima foforɔ? Na ɔkɔ no, m'adwene me sɛ ɔmpɛ me. Enti na ɔyɛ dɛ, ɔkɔ. Ɔba nka afei na nka abɛyɛ dɛ. Suku, ɛyi, maame ei, Mercy, Wɔde ayi receipt bi ato so a wo sukuu fees a otuaeɛ ɛho receipt wɔde ato TV so o. Manta kyerɛ sɛ. Wo ma maame no din edin a ɛwɔ so no yɛ dɛn? Margaret. Hwan na ɛfrɛ no Margaret no? Margaret. Ah, wo maame ɔsɛnde sika no kɔmaa wo maame. Wo maame din na ɛwɔ receipt ayi ne so. Oh, ma manta kyerɛ sɛ ma ne sɛnti. 2022 na ɔbaeɛ no, me ara meka kyerɛ sɛ anka me siesie na mayɛ. Nti magya na mepɛ a wakyɛw. Mama no kora mepɛ a wakyɛw. Na meka kyerɛ no sɛ wontumi a, ma menkɔ. Wo sɛ daabi wobɛtumi ayɛ dɛ. Ah, ti asɛm no yie o. Ɔsɛ ɔka kyerɛ wo sɛ adeɛ sei na wayɛ. Sɛ wobɛtumi a, wontumi agya ne kwan na ɔnkɔ. Ɛna wo sɛ wobɛtumi. Hey, yo, kasa Mercy. Aha. Na sɛ ɔbɛtumi no ase. Nti president a ɛkɔ 2023 early ana ɔsan kɔɔ bio. Ma ɔkɔduruiɛ no, ɛnneɛ ɔfrɛ koraa na sɛ abɔ anɔpa nnɔnsia na obi gyina kɔɔ no so na ka sɛ ɔne wo mpena no. Ɛna ɛkasa. Ɛna ɔfrɛ wo na sɛ ɔne papa na ɛkasa ɔne wo mpena no. Ae. Ɛna wogyina wogyina adan mu koraa na atiri ti pa wɔde bɛrima hyɛ hɔ. Ei. Ɛna ɔka sɛ deɛ a wɔsi yɛ yi deɛ. Mentumi bio because menim sɛ mafom o na ma woasusu me trust nti mentumi nsan de deɛ woyɛ no mentumi bio nti ɛnɛ saa deɛ a me ne wo yɛ dɛ ɛntena bio. Ɛna ade ne gyaeɛ. Pakyɛ. Eti wo ne ne gyae yi abɛn mu? Pakyɛ 2024. 2024 na wo ne ne gyaeɛ? Eti, na time bɛn na ɔsɛ ɔde laptop ne nneɛma blɛ wo no? Ɛkyɛw ɛne yɛ 2021. 2021 ɔde laptop ne brɛ wo no? Saa time deɛ na wo ne ne wɔ hɔ. Eti kyɛ sɛ seesei ne deɛ biribiara ni wo ne ne ntɛm. Dabi, biribiara nni ne nsam. Na wo a wokeka w'ani a, nneɛma bɛn saa na ɔso wayɛ ama wo a ɛno nti ɔse aduru 500 million no? Mercy, ɛdeɛn nneɛma saa na ɔde ama wo? Okay, nneɛma a ɔde ama me deɛ, deɛ mɛka sɛ emu odu paa yɛ laptop no. Na ɔmaa wo phone? Asa, deɛ aka yɛ domestic things, ɔma bi sɛ aduane, metɔ ataareɛ hyɛ, ɛsi ha mpaboa asa. Na wama wo phone no nso? Ma mpakyɛw phone ɔde maa me na yɛ ɔde ka maa me iPhone. Aha. Na iPhone no yɛ hostel hostel. Ah, yɛ Nti no na hostel. ɛyɛ hostel. Ɛna ɔmaa me YouTube sɛ ɔma ɔyi. Na ne screen ne sɛ nsa deɛ dɛ. Nsa de n'adeɛ maa. Ɛna ɔsan brɛ me phone bi. Ɛno nso saa no nso phone no system ne sɛɛ. Ɛna ɔsan de n'adeɛ maa me. Asa ɔntɔɔ phone bi ama me bio. Enti seesei no, na kyerɛ sɛ mehwɛ mu paa no a, wo maane yɛ aware sɛ wo ne barima wɔ hɔ, ɛna ɔse still ɔne wo bɛtena, meboa? Maka kyerɛ sɛ. Na kyerɛ sɛ wo maane yɛ aware sɛ wo ne barima wɔ hɔ, ɛna ɔse still a ɔne wo bɛtena. Mepaakyɛw, ɛyɛ na ɛyɛ dɛn nti na Mercy woyɛɛ saa? Sɛ wo ne barima nso wɔ hɔ, na ɔno nso so ɔne wo bɛtena, na woasɛte. Saa boy no, saa boy no a Bere no a bere no a me nti ɔkɔ mekɔfaa no no, ɔbaa no, meka kyerɛɛ no sɛ, Sei na makɔyɛ, enti meyɛɛ dɛn? Metwaa metwaa saa relationship no so. Na me ne mo na na ɛte. Ba ɔno no kɔeɛ na ɛnam sɛ yɛsii yɛ no nti, ofii sɛ saa na na ɛkɔ. Na me nipa bia na ɔreteetee me saa. Yo, nti ese ɔse ɔgye ne sika o, ɔbɛyɛ no dɛn? Ɔse nneɛma a watɔ ama wo nyinaa ka wa calculate 550 million ɔgye, nti wobɛyɛ no dɛn Mercy? Maba, ɛn, papa. Nti wobɛyɛ no dɛn Mercy? Na sɛ nneɛma bɛɛ saa na watɔ, because nneɛma a watɔ no deɛ menim ara ne wei no. Ɛɛ sɛ wo se waa wo kasae sɛ ɛdɔ, wo se domestic things, watɔ mpaboa, watɔ ataadeɛ, watɔ deɛ bɛɛ deɛ bɛyi, ɛno na ɔse ɔkeka bɔ mu a 550 million. Ɛyɛ adi no awurade Nyankopɔn. Ma Mercy, te sɛ ɛka bɛ fie o bɛn dɛ yi. Mami, menni sika o. Wonni sika a wode bɛtua ne ka? Pata sɛ. Wonni sika a wode bɛtua? Pata sɛ, me fam. Mesi wonni sika a wode bɛtua ne ka? Ɛneɛ sɛ ne agyerɛ ɔne ne bɛtena te ka o, awadeɛ no wobɛwale o, wobɛndɛ. Anaa awaleɛ no so, ɛno nso deɛ ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie bio. Mercy, mehwɛ wo ara fiti ɔ efiti aseɛ nyinaa berɛ yi na wompɛ no. Adɛn nti na wo na wompɛ no? Mepɛ no. Na wompɛ mepɛ no papaapa. Ɔno ɔno anyɛ aware. Na fɛ yɛ dɛn na atisko ti sii mu saa? Na tie ɔno kɔduru yɛ no sɛ bi wɔ mu na yɛ dɛ asa. Ɛna meka sɛ Anytime biara no na ɔsɔspɛte wo, ɛna bɛrima hyɛ Ah, bɛrima wohwɛ hɔ, a, ɛna wowɔ he fa, ɛno ɛna na wokɔ bɛrima check no hɔ, dɔɔso. ɛna wokɔ ɔmpena hɔ a, mesrɛ wo a womfa. Meanwhile na mewɔ fie, menkɔɔ baabiara. Da a Saa saa deɛ no so seesei berɛ a no wo ba next no, relationship na gyae o. mentumi bio. Saa ɛnɛ obiara pɛ ɛyɛ asomdwoe na wotwe mpena a ɛna wowɔ he wobɛyɛ saa type no wowɔ he ma mehwɛ deɛ ɔne Ah, ne wowɔ kasa he? ɛnyɛ ɛyɛ ɛyɛ village behavior ɛnyɛ bɛrima deɛ obu ho a Eh wei nom nyinaa yɛ village behavior wo nni mfasoɔ. Maame, enti seesei yɛbɛyɛ dɛn na ne nsa aka sika no ɛne ne nneɛma no? Ɔse ne laptop ne ne phone no ɔgye, yɛbɛyɛ dɛn ne nsa aka? Pakyɛ ne phone deɛ ɛni me hɔ, laptop no deɛ papa me na de bɛbrɛ no da hɔ. Ah fa brɛ yɛ wɔ ha wai, ɔkyena yɛhia fa bra na yɛmfa n'adeɛ ma no na nsɛm kaeɛ bi a ɛwɔ hɔ yɛne wo nka. Wɔse passport bi nso wɔ hɔ. Pàtɛ passport ne deɛ ɛmi ano document ti sɛ sɛ mede ma no. Wɔ so ɔyɛ passport maa wo. Ah na ɔyɛ maa me. Ah ɔsi ɛno so tua ho ka why. Wɔsi ne nua bi 50 million ɛwɔ he. Wɔma ne nua bi 50 million. Ne nua sika ɔde bɛfa ne nua kɔ ɛde wasoma ne sɛ ɔmɛfa ne nua. Ɛnsɛm ne bi wɔ a ɔbɛpra pama mo sosɔ so. Wabusuafoɔ to akɔtwe mpra kɔtam wo boyfriend nua de kɔ Dubai a 50 million na akɔgye no wasoma no. Ɛnyɛ me dea o. Wasoma o. Yɛgye firi obi hɔ na ɛde maa ɛde sɔɔ so. Kɔdaa nipa korɔ ka. Enti no ɔmo yɛ aware. Awuraa, Aunty Nurse, nneɛma a yɛbobɔ so no da bɛn na yɛbena mɛgyeɛ? Fa brɛ yɛn ɔkyena yɛhia wai. Ɔkyena yɛhia, yɛn nsa nka adwuada baabi a obi adi prosi bɛba oo. Abranteɛ n'ani abere. Sɛ maame na metoa so yi. Ɛde mpra twe mu kyenkyere atwa so no. Nea meka ne sɛ wo no mpra na ne girl yi kɔkɔ tweeɛ but wo behave te sɛ nea waware no. Nneɛma a wode ma no nhyɛsoɔ ne kyɛ sɛ kyɛ sɛ wo monitor no ne saa nneɛma nneɛma wei sei nom nyinaa nom ne ade. Ɛna wo koraa nso no woanyɛ wo homework yie ɛna wo ne no tena ase na wosan de tu kwan. Wobaeɛ nneɛma a ɛyɛ a woahu nyinaa ɛnyɛ ɛsɛ nka wo ɛfɛn sɛ wotwa so. Woatena ase wei nyinaa akyi woatotɔ nneɛma nyinaa de ama no. That day no koraa yɛ a ohuu sɛ ɔwɔ mpena koraa no woyɛ shopping de maa no. Nti owura passport yi a woka ho asɛm sɛ wo na wode wo sika yɛɛ wɔmfa maa me pɛ sɛ meka ma wote aseɛ sɛ passport no wontumi nye ɛnyɛ wo dea. Wontumi nye. Ɛdeɛ sɛ ɔbɛtua ne ka. Ɔbɛtua wo ka a, ɔbɛtua ka. Sɔfo maame, ɛduru pɛmpɛnsoɔ bi a, ɔho, ɛyɛ mpɛ na ne kɔtweɛ na agreement bi nti na wogyina soɔ. Wɔn so ɔka kyerɛ wo sɛ ɔne bɛrima koraa wɔ hɔ. Ae, agreement bi na wogyina soɔ ɛna ade yɛ saa nneɛma no maa no. Hwɛ, Naapoku, baabi a woyɛɛ mistake sɛ wo ne ɔbaa te na bɛrima foforɔ wafrɛ na bɛrima fa, ɔse me ne ne wɔ hɔ. Ah, na still. Ɔse fine. Mede akyɛ wo. Mekɔɔ kurom a meba koraa masan atotɔ nneɛma abrɛ wo. Yɛka na abra mpoano a wato ntam na ate hɔ na wototo boɔ. Nneɛma nipa yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa. Wo nua bɛrima nsɛm hu akɔ akɔdi ei. Ɛyɛ de asɛm. Enti no me deɛ neɛ meka ne sɛ. Abrampa tena ase. Baabiara Mercy Asantewa no wɔ. Abaayaa. Biribiara a ɛwɔ wo hɔ ɛyɛ berɛ a yi dea ɔkyena yɛhia. Ɔkyena yɛhia. Adeɛ bi a ɛyɛ Nana Poku deɛ a ɛwɔ wo hɔ. Mercy Asantew a wawie nursing training a wote Tafo. Yɛhia no fie ha. Fa n'adeɛ brɛ no na asomdwoe mmra. Ɔse ne laptop wɔ hɔ. Na phone. Fa brɛ no. Ataadeɛ a ɔtɔ maa wo deɛ, ɛno deɛ ɛho nhia. Abrampa.